Enti dodo a menemu ehia ebi kura fe no abedwo ni program yi mesiraw se wabagye Yesu Kristo adi a mentena sesa emfa wonsan hye odamiri fam na enyeja ho emfa trimuden kase Yesu Kristo a mabedi na chie eno ano no se wan momoden na wan fa Kristo Yesu asem no kura nsem no ani gidie ne mpaabo ye fritiri ni mu ansi ho a bonsam satu no wotusu sa sanse woni enyina so a eye din wo Kristo mu nti obetwi afa so na wadi so nkunim. Ewiase we na yatimu no na okwa nti ebra Yesu Kristo ni moja no atoye na asam no tuyefo na asam no ekasa de kire ye na asam no hye ye nkuran na ekire kwantrene a ye mfa so me say a Kristofo bonsam satu a otunu a Kristofo so satu boni a Satan etunu a Kristofo so o shami o ye target to the devil na ya mama yenhye Kristo no monyam se dani da nyina no onam na asem so ekaka ya dwene ene yakoma ewo nokurenim ndi adofonom se obi bedi Yesu Kristo achi se kinkrei na wodi nema di agro na wanyere wo ho a chire bidi kaka no obepo so se buru yahwe asem bi ewo Luke chapter 22 verse number 31 na yenhwe asem kitua bi o na yenyina so emfa eni enkomo. Luke chapter 22 verse number 31. Wasi Petro Paul ehon komhye Petro Paul a opa Kristo ehon komhye just would deny Yesu. Luke chapter 22 verse number 31. Ose Simon Simon hwe ankana Satan epese onyamoso na opomoso se aburu nanso masere ede amaw na wugidie no ansa na wode se daache wodane a hye wonuanom edene ana wosi Yesu se awurade mesiesie me ho se me no ebekọ afiase ani owuo mu ana ose Petro me ka kire wo se ene ansa na akokọ bebon no na wasan emprensa se wuni me baabia. Amen. Me say a Christopher eso satu medafo de bia me kasa we ewiase we na da kakraka no oni patamfo e ba kope minya akada meka akope bra ewiase beko na wie Satan oye tamfo ota
amfo ni edi asie ewa asase so ye bonsam nti wo hwa mi na wutie mi ema wadwen poda ema ne ma wadwen mu da sha obekọ bonsam ho se bonsam maba me pese me no fa yonko me pese wo gime tena watena ye ha me pese me no to kese me pese me no to nsa didie akwai se kura ekom de no na wone enkra edi agoro akwai se okra nani abre na okoto se enkura abochenku di agoro no akoka ho ede ne besie tamino omienu di agoro bonsam obese yegidie ni enyina so Yesu Kristo wani asomafo ne nam esanse oye onyankopon ti asefo banti na oye tumi wura no banti no ade biada ebesi bia no na wadi kai ayi nadi ade akire asomafo no se de be ya omo bagi nadie se oye onyankopon ti asefo ba wudima de nyina oba wiase sa genkwa nje bra asomafo no ni Yesu Kristo nante ye no ena bebremu oye nsankyerene ni anwanwade ade kire won mo mu hunu se oye osurusuru ni etoda na waka sembi ampa ombekọ onimu kakra no na de kro na si nti mi ka se onipa beni etoda otimi kasa ne poaso oche na ejai di dede ye na akoye din nti asuafo no hunu anwanwade ne nsankyane a ani tumi a owa otimi kasa ma ho boni mpufiri nipa mu kro no ema omu nyina bagi ni di eka sampa we ni osurusuru ni no amen se obi abagi Yesu Kristo di a enokre wotwere obotantim se obi abahwehwe Kristo mu nkwaje akira kwaya enokre wanya babi papa edi ne kra eni ne bibia ahinta woye hintabia ema wonu a edwane betoa no woye nkwaje abotai ema wonu a ehwehwe nkwaje woye sutini nyankopon ya onipa biada sukomode no oba ne nche ya obema no brensua nom amana koma atoniyam nanso se wa ma wa ni ana ho na Kristo mu gidie ani anamonto papa eyam paabo ne na asem no wanyere hu wo mu a setai obetwia fa so na ode beka se Kristo mu na me baaye adenti na mabraba akọ wiese me se Satan setuo boni a otunu wo a Kristofo so me dofo mo ni mere wate mo ni mere na mo ni na ho no obedi Kristo achie ba wadwen po se wona kakra aka wo wiase wem no obetra se ma Kristo apede inshanka Kristo din da amen enti abra asuafo no ni Yesu ena mo muguso a omo ya sempatre ho adwuma no asuafo ni nyina bagi Kristo adi enti ebere bi kura dui ama nipakuo bi esan firi Yesu Kristo achi ena oba modena busa asuafo no se enti monso mu beko bia na Simon Petro ani asuafo yi ohwensan
nsɛnkyerɛnne Yesu Kristo yɛɛyɛ Jones mesrɛ sɛ mepeke wo a bɔmmɔdena ne mute ho anyɛ saa dede no mmoa yɛi ɔdaroma mepeke wo a bɔmmɔdena ne mute ho ma me meda ase Kristo nhyira bebree Jones enti Peter egyina kaa sɛ owura Yesu hwan nkyɛn na yɛnkorɔ ɛfiri sɛ wona wɔ dan kwansɛm a onipa tie obenya nkwagye na onipa wei atima kasa wei na kyɛ sɛ Peter ne asomafoɔ no ɛwɔ gyidie soronko ɛwɔ Yesu nti ɛbrɛ a Yesu Kristo ne brɛ son ya obewura na ma ne hunu abia mu no ɛna Peter ɛka kyerɛ Yesu Kristo sɛ ɛnya adeɛ sɛ obegya Yesu Kristo hɔ da obedi Yesu akyi ɛde akoni wom amen ɛyɛ paa o sɛ onipa da sani biara no wobɛgye Yesu Kristo di a wɔde akoma pa ɛne gyidie ne nwentaasoɔ ɛbɛka sɛ menkɔ wiase bi ɛyɛ papa ɛfiri sɛ Yesu Kristo mu nkutoo na nkwagyeɛ wɔ Yesu Kristo mu nkutoo ɛna fa ahodie wɔ ɛbrɛ a wobaa Kristo mu yi wankasa wahu adanseɛ bebree ɛwɔ abrabom ɛbrɛ a mene umienu bɛgye Yesu Kristo di yei wahu na nwanwadeɛ ne nsɛnkyerɛnne a Yesu Kristo ayɛ ɛde ama mene umienu we have a lot of testimony to say yɛwɔ adansedie bebrebe ya mene umienu yɛbɛtumi adi ama na boro so sɛ yɛbaa Kristo mu no wayɛ yɛyie amen na saa dansedie ama waka wadwene no akoma mu sɛ ɛyere so paa so sɛdeɛ koraa ɔmpa wo Nyankopɔn da meka sɛ wahyɛ saa bɔ no wɔ akoma mu wakan wɔ akoma mu sɛ ɔmpa Kristo da ɔnkɔnkɔyɛ bɔne adeɛ bi da obetumi ka ne sisi so sɛ adeɛ wei ɛyɛ bɔne adeɛ yi menyɛ bibio da anaasɛ menkɔnkɔyɛ nanso panimfoɔ se ya na osuae da ɛne wɔkɔ dansɛ medɔfo sɛ woanyere wo ho na wama mpaabɔ ne Kristo asɛm ɛne mepaakyɛw sitie a ɛfiri Kristo emu ne yie na Kristo ahomɔborɔ anson so a wode wakoma bɛsi so wode gyidie nyina bɛtɛ akyire nanso deɛ wɔne anya no ɛsiane sɛ wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛhwe yase nti obɛtumi atwi afa wo so nanso mesrɛ wura Yesu sɛ de bia no ɔmfa ne tumi nkoma yɛi na ɛnyɛ nkonimdifoɔ daa amen enti Luke chapter 22 verse number 31 enti ɛbrɛ a Peter ɛde nwenta so ɔka saa kasa nyɛ sɛ na ɔka na no kwa o yes ɛnyɛ sɛ na Peter ka na no kwa sɛ asɛ na no fafa bi kɛkɛ asɛ asɛm na wɔka kyerɛ Yesu sɛ owuo mu korɔ ne bɛkɔ no asɛ no ɔka na guru Peter meant it na Peter wayɛ krado so ɔbɛyɛ nanso sɛ ɔtamfo susua abɔne a na sɛ wɔse ɔbɛbɔ ɔfam a gye sɛ Kristo ahoɔden bam enti ɛberɛ a Peter kaa saa no yɛnti asɛm a Yesu kae wɔse Simon hwɛ anka na Satan pɛ sɛ onya mo na ɔpo mo so sɛ aburo nanso masrɛ ɛde ama wo na wo gyidie no ansa na wo deɛ
se daachi wo dane a hye wo nuanom den na ose ne se Awurade mesiesie mo se me ne wo bekọ afiase ene wo wuo mo mpo ana Yesu si Peter se me ka kire wo ne se akokọ mmon na wa reject me emprensa. Hey, the whole Peter ebra Yesu Kristo di edi yensem we kire Peter no na Peter sere na wanwenwe na nakoma agi ne ho akyinyi ewo ne mu se me a owura we de me giudi na so wadie we de me giudi na so wadie. Hallelujah. Sadia me no mie no yete no a onso okọ asọrọ kompaabo mebo a okọ asọrọ o kompaabo odifuo bi sọfuo bi timi ka asem bi de kiro prophecy bi but wutimi doubt e wo akomam onse ba ko bi a wo doubt ye ne abamu yen abam etoda yetimi gi akyinye bi wo yemu yetimi gi akyimi e wo yemu nanso asem biada owura Yesu Kristo eka no mesraw emfa na gro akwete se kasa bia ya ne taka Awurade yi kira na wase no Awurade yi kira na wase no ne aka na sa medofo se wanye ho adwuma it shall come to pass se ye bone ade a ebesi ama waso be hye amen ana ye papa ade a se wanye so adwuma bonsam ma ne mamuda on say sometimes ebinum etim bisa se ade bone de ewo di sema na se me so da ye bone asisi anabam ben papa ye ne di ntimi mem me pa che won ka bi de bia se me no mi on ye kan de bia ade papa efa me ho a prophecy bi da ye so papa bi ade papa bi obi kura ka fa ho ye ntimi mem da ade ntia wonya ho adwuma sa enti ade bia da efa ye downfall efa ye nkoso no se wanya brane adaje anya so adwuma yi a Satan ye wotu sabone e woni paso no e Kristofo so titiru no obetu so sabone na unhu ano da ntine anadwi ayahyiamu yi menam owura Yesu Kristo asem so kenya wadwene se kentene ho na mu ani mra ho so na mu ani nya den e wo Kristom nafa Kristo mum paabo ne gidie ne nasem nante ninya ni da ho na me no mie no Satan ne ni di asie wo ha ye ne bonsam ne di asie wo ha wanhwe ya oma wade pamba mu da oma wonsan ka de papa da oma wunhunu ade papa da enso na bo Kristo di tio wasi Simon Satan pese enka opomo so te se aburo unim ade sa kasa no opomo so te se buru on se okuani etutu aburo a akura se those days ene ekura wo ho udi gu apampan so anase kentem onsa dodo kakra bi de wo ho de betimi na uhuhu uye ne sesa na entete no a ewa aburo no ho no na ehukọ na ehukọ na ehukọ na ehukọ enti ehukọ sa wie a na afi na aka aburo pa no zora ze aka aburo pa no wie a na afi waso ni nyina de agu bi abotom anase bi kura wo de koka banku bi wo koyamo ano aye ne saa pepepe enti sadi akuafo ehu aburo so sadi akuafo ehu nkate so sadi okuani ehu emo ane awuo so no sana Yesu Kristo ede ye mfato ho de ayesua de akere yense se me no mienu ayaba Kristo mu se ya anyere ye ho na ya ntutu ye niam yi a bonsam ebepo ye so obehu ye so ete se okuani ehu aburo ene ntete so obetu ye so sabone
na saa asa no a otu ye oyɛ so no ɛyɛ honam famu ahohiahia ana ɔde bɛgu yɛ soɔ na amaya paw yɛ nyankrompɔn ne yɛwurade a yɛabɛgye no die no na ɔde yɛn akɔ wiase ne akɔbu brabɔne. Enti ɔse Satan pɛɛ sɛ anka onyamo. Satan pɛɛ sɛ anka onyamo na wɔpɔ mo so. Na kyerɛ sɛ asuafoɔ no Satan try o. Yes, or try sɛ ɔbɛ capture wɔnom na wasɛe wɔn na wabɔ ɔmo ahwete. Anamo ɔmo de abɛdi Yesu akyi wɔ nkwagye mu no na nka ɔmo asɛe ne nyinaa. On sɛ kurase sɛ obinya kwan ɛkɔforo amango na amango baako bi abere bonko mu paa wo kuro no tia kura na sɛ wo fiti na wo ba baabi amango ni si no wutumi sɛ amango zonzonzonzon bi na bo yi na ade a abre no onipa bi a ɔtwa mu bi obehunu amango dua na esi wɔ no obi atwe n'ani kɔkɔhwɛ amango dua no a ade baako pɛ ɛna wɔhwɛ amango na abre wɔ soro hɔ no. Amango no abre kɔ zonzon no a ɛhyɛ ɛsoro hɔ no tokuro mu baabi bo sɛ bɔ hɔ na abre ne nti na a reflect wɔ amango dua no so. Akɔre twam a ɔto n'ani a hyi amango yɛ afo. Papa pa no mu twam a ɔto n'ani a hyi amango yɛ afo. Nti ɛba ne saa. Esan sa amango ne fɛ ɛne sɛ de esi tie nti na ɔkaaka n'ani. Na ɔkaaka n'ani. Huba no obenya na wato. Amen. Ebo no obenya na wato. Enya de so obetimi afro amango no akwakwati because ba bi ebo no nya de so obetimi afro. Na emom de obetimi aya ne se obepa amango no abo. Na wura wo sam ne se eburu bi kura abobɔ nkyɛnkyɛn a etimi kura kokote ebunu no bi kura gu fam na asɛe ebunu no ani amango ne nyina. Eti sadia obi etimi tu saa na mon ade pa amango anase pɛ na sɛ anka no saa na Satan awie bremu otumi no mienu so sa ɛwa na mo bi etete saa so. Bonsama hunu mi no mienu daakye onim sɛ ogyae na se yɛtena Kristo nase a yɛbenya nkwagye. Onim sɛ ogyae na yɛde gidia na montuo ne kronkron yɛ nante wɔ Kristo mu a Yesu pie pɛ yɛbenya nkwagye ama yɛkra. Nti wɔnam kwahoro bebree so etu sabɔne ɛhwehwɛ me no mienu kwan na ɔme asa akɔ ewiase bi. Nti hwɛ kwan a ɔde Peter ɛfa so. Wɔse Satan pɛ sɛ nka ɔpɔ mo so sɛ buro nanso masrɛ ɛde ama wo na wo gyidie ansa. Nanso masrɛ ɛde ama wo na wo gyidie ansa. Na sɛ wo dane a daakye wahyɛ nkaeɛ no ɛden. Satan ahwehwɛ sɛ obetu asuafoɔ no so sa Peter so sa. Wɔsɛe Peter gyina soɔ. Wɔsɛe Peter gyidie. Wɔsɛe Peter adwen. Wɔsɛe Peter akoma. Na ɛnam so ama Kristo adwuma a ɔde hyɛ Peter nsa no adwira to agu. Yesu Kristo se Peter wo so na mede masafo asie na asam ado apono ntimi ntwe mfa so. Yɛsohwɛ kwan a Satan fa so a enka obeyi Peter adwene ne nakoma afiri Onyankopɔn adwuma a Yesu de hyɛ ne nsa so. Oya busua da akye o. Ɛno nti na wanya tai no. Oya busua da akye o. Ɛno nti na ɔbɔnefoɔ no ɛpɛ so ɔpɔ so sɛ aburo no o. Wona Awurade bɛfa wo so agye wo nua mu o. Ɛno nti na Satan ayɛ na adwen sɛ wo ɔma ho ntɔw sɛ na bɛyɛ wabambebuo na wasan firi Awurade akyi.
ɛyɛ wo na owura Yesu Kristo asiesie wo ɛwɔ n'asɛm mu sɛ wo wasiesie so ɔsapakani a ɔbɛfa wo so ama akra mpempem abɛgye wɔ no awurade asɛm wadi bedafo ɛno ne o target no ɛno nti bonsam anya ho pɔbɔne ɛno nti bonsam eto so sabɔne wɔde fa nipa bi so ɛnim tiabuo bi ahokyere bi ensam keke timi aba so ama enipa bi akeka ma sesei asɛ wadwene na sɛi yɛse no awura wutirim ama sesei wadwene na sɛi mesrɛw mo ani mmra ho so ma wani mmra ho so owura Yesu Kristo wɔde dwumadie bi ahyɛ wɔn nsa wɔde ahyɛ me no mmienu nsa yɛba Kristo wɔde biribia wɔwɔ biribi pa de ma yɛ daakye sɛ yɛyɛ nti enkyirima nti mebakyɛ user mute woman manyɛ sa mɛ disconnect you enkyirima nti ana wɔde dwumadie bi ahyɛ wɔn nsa me se ɛma ho kwawate yere ho moani da ho na Yesu se Satan pɛ sɛ otu mo so sa na ɔpɔm so te sɛ okuani a ɔpɔ aburo so ntɛtɛ nanso masere ɛde ama na wugidie ansa Yesu Kristo sere de ma Peter Yesu Kristo sere ma Peter wasi Peter masere de ama efrisa wo na ye kandifo masere de ama efrisa me de adwuma bi ahye wo nsa masere de ama efrisa wenti ana me firi magya nkyɛi ɛde bae wasi masere de ama na wugidie ansa owura Yesu Kristo na asɛm tumi ninti baabi a wo bia no honhum no owura Yesu Kristo dima me no mie no Yesu Kristo da so dima me no mie no oda so dima me no mie no through the Spirit osrema wo de bia wo osrema me no mie no opakyɛw de bia opakyɛw opakyɛw wɔsrɛ wo agya Nyankopɔn nsɛm wɔsrɛ wɔ hɔ na opakyɛw ɔsrɛ ma wo de bia sɛdeɛ bɛyɛ a me ne omienu yɛ gyidie nsa awurade nto me ne omienu gyidie owura Yesu Kristo a wɔsrɛ ma Peter timi gyina yɛ na ne gyidie nwuo no mesrɛ awurade sɛ ɛna nadwo ba bia wo hwɛ me firi bia no esabɔne bia Satan etu no wɔso bia no Yesu Kristo srɛ mpa ba wɔsrɛ ma Peter no honhom fam awurade nsire bi mfama wo ne ya Yesu Kristo dini mo enwusira mo tumi no anya adwuma wɔ abrabɔ so sesi a adwuma bia wɔwura Yesu Kristo de ahyɛ wo nsa ɛwɔ atiasefo asase so yɛ ɛsɛsɛ woyɛ na afoforo nya wɔgye wom ɛsɛsɛ woyɛ na ebie kwan ma afoforo ɛsɛsɛ woyɛ na twe adansidie wɔ Kristo mo ba ɛsɛsɛ woyɛ na abusuafo bia ne gye ɛsɛsɛ woyɛ na nipa bi ho tɔ wɔn ɛsɛsɛ woyɛ na Kristo ma bi be hunu awurade no mesire wura Yesu Kristo sɛ ɔno ankasa ɛmfa ne tumi na ɔde so ntintim wase na ɔnsere mfama wo onye odima mfama wo ɔmfa ne tumi so nhyɛ wɔn so sɛdeɛ ɔyɛ Peter ɛda ɛdi akyiri no a Kristofoɔ ɛso sɛto bonsam wɔyɛ destroyer. Okay, John chapter 10 verse number 10, John 10:10 no. O say owifo ma agye se obewia na wakum na wasɛ no. So Satan came on this earth to destroy, to steal, destroy and kill.
nanso Bible say Yesu Kristo ba se yenya nkwa na yenya ne mmoroso ade bia wo ye mmere wo mu no mesere Awurade se won hye ode wo mu ate wasi Peter masra de amao se wo wura Yesu Kristo sra de mawo brother bonsam tumi ntimi nya dwuma ntia when Jesus Christ plead on your behalf se owura Yesu Kristo sra de mawo said was sra ma Peter no a obetintim mesra Awurade se won sra ma wate enwo sra na ewo nimpa abomu a ema Peter timitintim ye no ena na dwe mesra Awurade se wonhwe sa enwo sra no bi enwumi no mie no so tio wase nanso masra ede amaw na wugidie ansa na wodie se daachi wodane a hye wonuanom eden hallelujah se daachi wodane a hye wonuanom eden enti abra Yesu Kristo ade sa honhom mpabo wei esrema Peter na Peter na wanimu eye oyi kire Yesu Kristo hunu de eba an odi kai eye odima mpabo woni kra mu edema Peter yes yoni pa bi wo ho se Awurade de ne ho asem ahintasem bi kire wo a enya chenchina ase se obona man yebu ho a woye odima mpabo de mano ewo kokuam eye adwuma pa odima mpabo ewo kokuam eye adwuma enti Yesu Kristo epoboni a Satan ebofa Peter ani asomafo no ho no odi kaye odima mpabo wo ne kra mu ewo ne mpabom estre de ma wono nje Peter eka we ni nyina na sese Yesu Kristo eyi ahintasem na dide kire no se hwe epo we na bonsam abo anamo we na bonsam pesi wotu Peter bonsam wanyo nanso masere ede amaw nanso masere ede amaw se obi ede ne ho bebata Yesu Kristo moja no be patama wo moja no be patama moja no be patama moja no ebe patama moja no ekasa na eje afoforo efri Satan to me ase wase masra de amaw na wugidi ansa mesra se owura Yesu Kristo oma moja no empata mfama boni bia me no mienu aye bia ma bonsam de boye kwadu owura Yesu moja no nti honkonkuru nti eja Yesu Kristo nti omfa bone nche wase masre ede amaw na wugidie ansa masre de amaw wugidie ansa na se daachi ewom sa wose wonimi bewu nanso Peter me ka kire akoko moyo na wapa me mperensa ewo wakoma mse wonimi benante minim sede wakoma te minim sede wodwene nanso obonefo na hyehye biribi na masere de amaw masere de amaw your life we so wodwuma de yesu nyina obi nim ne daachi nim na wieye ahyase wani ji Kristo adwuma ho pa ahyase anamontuo bi wo Kristo mu abɔ ho modern pa
nanso ɔbɔnefoɔ na bɔpɔ bi wɔ anim mesire owura Yesu Kristo sɛ wɔn sane saa pɔ no ɛnunguaseadeɛ bi ɛda w'anim ɛnunguaseadeɛ bi ɛda w'anim ɛka bi ɛda w'anim owuo bi ɛda w'anim akwanhyia bi ɛda w'anim adwumasɛ bi ɛda w'anim adeɛ bi ada egu nipa no ase ɛma ne gyidie san wɔ Yesu Kristo mu by the power the word of God owura Yesu Kristo nsane wate na wɔfa na asɛm tumi so na wɔnwiri fasuo bɔne bia ntungu mfama yɛ nipa bɔ ɔnoma ɔ life yi so ahombɔne ahyehyɛ operation yadeɛ de ato no so ɛda n'anim owura Yesu Kristo nima wo Yesu Kristo dini mu wɔni mfama wo Yesu din mu wɔni mfama wo Yesu dini mu wɔni mfama wo onipa bi wɔ ɔnoma ahombɔne ɛne Satan omaka bom ahyehyɛ sɛ at the end of this year ombegu na wadeɛ sɛ Yesu Kristo srɛ ma Peter sɛ wo gyidie nsanti masrɛ de ama wo a ɛnɛ owura Yesu Kristo enim fama wo sɛdeɛ odi ma Peter no onim fama wo na ɔma wo ni wo nkwa mfie mɛn onim fama wo na awadeɛ no ontintim aseɛ onim fama wo na wo gyidie ansa onim fama wo na awumawuo nti wabamu amu onim fama wo onim fama wo onim fama wo na enipa nsɛnsɛm a ɔmode to soɔ no ɛtɔ da na yɛ wo sɛ ɛne nipa nyina nya aka ɛtɔ da na yɛ wo sɛ ɛm sɛ gyamagye sɛ wotu firi baabi a woteɛ no because yɛse na dɔ so wɔn gu w'anim ase owura Yesu Kristo nim fama wo ɔsɛ Peter masra de ama wo masra de ama wo na wo gyidie ansa so onipa gyidie wɔ Kristo mu no saa ɛde we bi me no so wo gyidie wɔ Kristo mu saa nya wiase na abɛkɔ okura no bɛhyɛ ase kura keka Yesu Kristo din kura asɛmbɔne na ɛyɛ awerɛhosɛm wasina wo masra ɛde ama wo yɛwɔ life yi so no medɔfo ɔbɔnefoɔ no tuya so sabɔne de bia o yes otuya so sabɔne de bia nanso menim sɛ yɛwɔ kyigyinafoɔ baako po wɔne Yesu Kristo ɔne Yesu Kristo okyigyinafoɔ baako pɛ ɔne Yesu Kristo ɔne honhom kronkron ɔmudima yi de bia yɛwɔ dimafo baako pɛ wɔne Yesu Kristo ɛne honhom kronkron wɔn na bɛyɛ ntem gyinafo a ɔmɔsrɛ ma yɛ ɔmɔsrɛ wɔ Awurade Yesu mu ne din kronkron no agya Nyankopɔn din mu na ɔmɔsrɛ de mai nyagidi wɔ Kristo mu ate na sɛ Yesu Kristo srɛ ma asuafoɔ no ne Peter de a ɛna na gye baabi a wɔ biara no Awurade Yesu din mu ɔnhyɛ wɔn so no wɔnyɛ wo na wɔmfa n'asɛm so enim fama wo ɔnam n'asɛ so enim fama wo honhom mo gyinatuo bɔne biada a ahombɔne atu ɛwɔ wo ho onipa bi wɔ koraa me se yɛahyehyɛ sɛ this year bɛbubu no gu dam yɛde stroke yareɛ bɛtɔ no so yɛbɛhyɛ de honhom yareɛ bi ato no so ɔbɛbɔ ka ɛwɔ yaresabea nyinaa bi nanso nya adeɛ sɛ obɛnya yaresa ɛnɛ saa nhyehyɛ bɔne a honhom fam efie tumi ne ahombɔne ahyehyɛ tia no Yesu dini mu yɛgyina n'asɛm so kasa wɔnsi saa pam no mu wɔntwa mu mfama ne wɔnsi kwa mfama wɔse Peter masrɛ de ama wo na wogyina daakye wahyɛ wo nuanom ɛden daakye nkwagye nti o daakye nkwagye nti daakye animonyam bi nti daakye fa ahodie bi nti ana ma Satan
etu so sa nanso owura Yesu Kristo anum ansɛm se men kan kyerɛ wo sɛ yɛwɔ ɔnokwafoɔ bi a ogyina yɛkyi sɛ dɔmbarima ɔnkɔɔko ani nkuguo da na asɛm bi a wɔka bi adi tumi na ɔde ne tumi yɛ adeɛ nso a obi ntimi mmisa ne saa denti na ayɛ owi ɛbra wɔ pam ɛna ɔde yɛ n'adeɛ mɔmyɛntra ne n'ase wate mɔmyɛntra ne n'ase Peter tena Yesu n'ase no ɔbɔnefoɔ no suaa ne so deɛ nanso nkurumdie firi mu bae ete bra me no mmienu yɛhyia mu yi ɛwɔ Kristo mu yi ɔbɔnefoɔ no bɛhyehyɛ ɔbɛto akoraboɔ ɔbɛto bɛma ɔbɛto agyan ɔbɛto akora kyɛ sɛ akodue nyinaa bi ahwehwɛ sɛ ɔbɛbɔ yɛ fam nanso yɛtwerɛ botantim Yesu Kristo a wɔte aseɛ ɛsabɔne bi ɔbɔnefoɔ no tumi no mmienu so biara no ɛna Yesu di no ma nyɛ nkuguo ma wɔn ɛsabɔne bi a ɔbɔnefoɔ no tumi no mmienu so biara no Yesu di no ɔma no nyɛ nkuguo mfa ma wɔn wo a wɔhwɛ me medɔfo a wɔhwɛ me baabi a wɔhwɛ me firi biara no sɛ Yesu Kristo srɛ ma Peter na Peter otimi gyinae na Peter otimi bɛyɛ nkurumdifoɔ ɔbotan no ɔsamado apono ntimi ntwea mfa so a ɛna nadwe baabi a wɔhwɛ me firi biara no nkuguo adeɛ bi a Satan ahyehyɛ de ato so no Awurade Yesu dirim ɔma no nyɛ kwa yare dɔm adeɛ bi ɔbɔnefoɔ no ahyehyɛ de ato onim owura Yesu Kristo dirim ɔma no nyɛ kwa ɔmo akokoduro na fa ka n'asɛm ɔmo akokoduro na fa di na ho adanseɛ ɔmo akokoduro na fa bɔ bra adepa bia da owura Yesu Kristo ne dinim nti wɔde ahyɛ wɔn nsa no mesrɛ Awurade Yesu sɛ ɔma ne mmram na nipa nyina hunu bi na yɛnhyɛ Kristo deɛ no manya Satan a Kristofoɔ so sɛtu a otu ɛyɛ no korɛ otu ya so sade bia nanso ɔdɔfoɔ a mene wɔhyia ɛwɔ dwumadie so yɛwɔ kyitani baako ate kɔsoa fa wo wura hyɛ ne mu na bɔ mmɔden sɛ wona kakra a aka yi obɛma Kristo Yesu abɛdi w'anim na wayɛ deɛ wɔpɛ ɛntrase ma bɔne wate na wohwɛ me wowɔ Kristo mu animuonyam bi ɛntrase ma bɔne wate na wohwɛ me owura Yesu Kristo de adwuma kɛseɛ bi ahyɛ wɔn nsa a ɛsɛ sɛ woyɛ na epie na nipa nyina nya so mfasoɔ hallelujah tio wɔse masrɛ de ama wo na wo gyidie ansa na wo deɛ sɛ daakye wo dane a wahyɛ anuanom ɛden amen ɛyɛ nokorɛ sɛ woka ntoa so a Peter ɛpaw Yesu Kristo mprɛnsa sɛdeɛ agyenkwa no ɛkaeɛ no nanso empire a Yesu Kristo bɔ maa Peter no ɛtimi Peter gyinae empire a Yesu Kristo bɔ maa Peter no nkotosrade a wɔsrɛ maa Peter no ɛtimi Peter gyinae ne naso ɛtimi Peter gyinae ɛnɛ wɔwura Yesu Kristo asɛm nti ɔma wo nyina wate ahwease adeɛ bia bobɔ ba wakɔ mu bia no owura Yesu Kristo asɛm nti ɔma wo ntimi nyina no wate ɛnuguase adeɛ bia bobɔ ba waboboa no by the power in the word of God Awurade Yesu Kristo ma wo tumi na fa gyina no wate gyidie nko ana aka wo gyidie o gyidie ana hia gyidie wase masra de amount na wo gyidie ansa faith. When you lose your faith, anything that brings victory turns upside down. When you pray without faith, you may not see or get good results. So bompire na gidie nka ho a enya de se obenya nkunumdie wo mpire na aboy. So tu bribi wana mo na gidie nka ho a enya de se ebetimi aye yie. So hwehwe bibia firi Kristo nkyai na gidie nimu a
enya de se betimi ayeye enti abra Yesu Kristo eka kire Peter se masra mawo na wugidi ansa no na Yesu Kristo peso kire se Peter, the only thing that he needs that moment is faith. Jidia wanya so mu yo. Jidia wanya so mu ye. So mu ye. So mu yo bonza wodi o. Jidia wanya so mu ye. Jidia yanya yen so mu yo. Ah. Jidia yanya yen so mu ye. So mu ye o. So mu ye obonza wodi o. Jidia wanya so mu ye. Mesira owura Yesu Kristo se ohun mu ye mu he. Ne Peter onye na adwene se obeyi Yesu amon but through demonic forces. Through demonic forces. Etoda Yesu Kristo obedi amaye. Etoda nkomhye ebeba asofo ne mpanifo ne adifo bebɔ mpaya man. Nanso twa ne twa se esie because ensia adanse ntimi firimo. Sometimes we need to pass certain things. We need to pass through some certain things. Etoda yeye Christopher yi yebetimi afa bribim sa de kron be ye sohwe sa de kron be ye ngwase sa de kron betima ye ka sa de kron betima ya worho sa de kron betima ye osun sa de kron betima ya tete sa de kron betima ya dwendwen sa de kron betima ya yare sa de kron betima ya bambuo nanso I tell you me kachire wo Yesu Kristo asemu se ebesi de nanso gidie no enya de se ebefedi da because you dimafo ba ko bi ho eda wo de homa Yesu Kristo na wo ma wonsa so kire ne se woni honam ni moja ntua na mo biem eda me no mienu boy ya dwempo se ye ne Yesu Kristo benante ye akopem ye wuda no saa da no an wosoro teye enti awurade honhom hyase se ebo ho bai awurade tumi hyase se ewo wow awurade tumi hyase se edi wanim awurade tumi hyase se ewo wow na ade adansedie papa bra na sometimes de ye bo ne din ne so no oma kwai na obonefo na be test yahwe oma kwai na Satan be test yahwe. Hallelujah. Me say obonefo no tu a Christopher so sabone nanso medofo fagide gina pinti na ye wodimafo baako a one Yesu Kristo a odimaye wone honhon kronkron eja ne bohye no wo ye nche yo wodimaye mienu osrema ye mienu odimaye mienu bebia wo hwe me bia no Yesu Kristo ahoɔden ɛwɔ hɔ a odima wo nanso wodi aka ne se obekura gidie ne mpabɔ ne awurade asɛmu no ahwɛ ho ye na awurade bɛma wa bedi nkonim. Wase na wugidi ansa na wodie daache wodane a hye wonuanom eden enti wo kan to aso a Peter we Yesu mai opa ne 3 times enokre ema elidi Peter ko wiase enye wiase bone so wode nani ko na dwuma na woye ne kane no so na afei na ni wure fi ne ho afei obi a wodi Yesu achi a wo se afei de obabi a Yesu Kristo beko bia na obekọ owuo kuro ni bewu wodo Yesu afei de bibia temi asesa onu a wokan ye no afei de asesa onu an kasa temi ka kire asuafo ne se me de mentimi ntena se biemu me kopo no makoyi nam usada no okoda nse ye onipa bi wo ho no mo a enye nani o ye onipa bi wo ho no enye nani o obi tie adwuma mom enye nani a obi ne abrantie bia wo nkwara bese nan obi ane ne papa enye nani a eye tumi bi na eye saa eye fie tumi bi na eye saa oba eye fie tumi bi o ebredru se odo homa Kristo wate fa ho bebo no wate na wonim fama wo fa ho bebo no wate na won fa no won konkon so meje wate wase Peter masra de amawo na dachi wugina wugidi enwu
bonsam po nipa so se bro bonsam na no se nipa nhyira bonsam kotia nipa o wasɔre atia kristofo wasɔre atia nipa nyina medɔfo se wo ka saafo no ho a unim dada bra bia so wate bra kristo nkyai na sra wasra de ma Peter no wasra bia ma wo sa wasra we wansra ma wiase wasra ma wona abegye na die wasra ma wona abedin din na die o kan John chapter 17 was men sira ma wiase me sira ma we mu a wo mu di machie if say wo agya Nyankopɔn be ba wo nkyɛn aka we no wo wiase Yesu Kristo nya daje bompa ye ebetimi asosen ni asuafo no till the end of their life on this earth obosam edemawo eti onipa biada oba beji Yesu Kristo de no abetena Yesu Kristo mu no sampaye na wo sira ma Peter nom sampaye na wo boma asomafo no in spiritual realm no sampaye no enya wo so control nanso agye se wo o ma ho kwai hwe bonsam tusa opo me no mi no to say okuani epo aburo so ntete the sister monimre ho so my brother monimre ho so ebra bia so sa wugya wabra bom nyina ma Kristo na tomi ya wana asemu no wode betwitwa gye wo the whole Peter wanka bia nhyemu da se bedrume bi ama warejati Yesu Kristo wanka nhyemu da se wo mepache nka be firi wo kunachi enso ato wanka nhyemu da se wo wode adwuamo ebegu hu fi ansa no aware nanso ato wanka nhyemu da se wo enka abrabo pie ni kwan se enipa bi mpo bɔ no nanso bribinti wode ho akwakɔ wuram enye wania eya homboni tumi na soriti awo nanso ene anadwe ya me ne wahie no se wo bebre wakoma ase na wo de ogidie ni nyina sa be hye Yesu Kristo mu bio na wo ma wa kwai atena awurade mu a se de Yesu Kristo sere ma Peter no odi na asem tumi so ebe sere ma ode bia wate awurade nsere mfama wo awurade hu mobo awurade ni ma wo ne ho nkonkron meboa wo na ontimintintim wase ewo nanim ontimintintim wase ewo ne din kronkron a wo bonim ontimintintim wase ewo sohwe nyina mu ohaw ne amane bia efiri obonefo no a ode ayese ebro so ntete a wode humi ne umienu so no ene Yesu dinimu onse ne nwuma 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 na wono Yesu Kristo a ye kra nkwagye enti no bae no onfa na sempa yi so na wonima yenda amen tieni o wose me srade amao na wugidie ansa me sra wurade se obetue nyina gidiem hwe se wugidie sa afutu okura yetu okura wuntu entu so nipa wugidie sa waba mu bua ayeka sa na obonofo no pese wo ye o oh yes wo me se wo life no so wo de hwe niam bia ekoso wo life o twene ho kura wonte ase nanso me hye obo Yesu Kristo asemunu se die tie biara Yesu Kristo asemu tumi no se me no mie no de ho beto so yi a obamu anya danse me ka Kristo mu no kwasem pa de a kyew ne if you say ogie ne fa hodie e wo na asemu ogie ne fa hodie wo na asemu ene mani age papa ene me wa sori fie mani age ya sori aye be pon na menya emergency call dimentime ampike nti ache na me ni nipa no kokasa he na asemu amate no mani age wo me kra mu mani age wo me kra mu pa nemka so ta say yes asempa no mu tumi no owura Yesu Kristo ama nipa koro ekwankesi
bia manoa ofre mani agye yene na nyame asɛm a yɛka no media sua no obɛdwone ye obɛdwone ye na obɛtie bi nti woma onya data na wabaso na wabɛtie na wabaso na wabɛtie wabaso na watie ana mpaabɔ no a yɛbɔ no a ɛkyɛ nyame asɛm ne asa bɔ mpae na wɔde na komadi akyiri saa Monday na ne nsa ka deɛ no wɔhwehwɛ nti mantene nka nti ne Saturday ana ɔfrɛ me na ɔse papa deɛ na yɛbɔ ho mpaeɛ no Kristo dini mu ayɛ yie hallelujah nam sɛ de Kristo ase nhyira nka ne din sɛ adanseɛ bi sɛ saa yɛba media no so na yɛbɔ ne din ho dawura na ahyɛ yɛ gyidie din ne ani agye ne ahunu sɛ n'asɛm no kura tumi ampa na wɔnam n'asɛm so na ebie kwa ma nipa enti ebia na wɔ life yi so o hwɛ me asɛm akɔpɛ na meka kyerɛ wo sɛ fa ho to Yesu Kristo so yie fa ho to no so yie na bo adwen pɔ sɛ wo bra akayi a wo de tasase we so na da wo bɛdwane life no wo bɛtwe ho afiri bɔne ho me dwumadi a yɛdie yi sɛ me no bɔ mpaeɛ na wo yɛ obi a wo suro Awurade na wotwe ho firi bɔne ho a ɛsɛ sɛ wonya adanseɛ meka no kora kyerɛ wo nyɛ nkɔmhyɛ asɛm but Awurade asɛm a meka no ɛne nokorɛdie a wobɛdi na me so mɛdie no sɛ yɛ kɛn wo bom ne yɛbɔ mpaeɛ a ɛsɛ sɛ nkonimdie firi mpabɔ no mɛyɛ deɛ bɛyɛ ɛba yɛmmɔ mpaeɛ kwa nti sɛ dede biara no meka no ha no yɛbaa Kristo asɛm kwa ne yɛkyɛ ɛnyɛ sika nti ne ɛwɔ ha ɛnyɛ honam fam adwapadeɛ bi nti ne yɛte a ɛyɛ the real message yɛ di nipa bɛkɔ adwensa kyerɛm di nipa bɛkɔ nkwam amen enti mpaeɛ biada a yɛbɛbɔ no ɛsiane sɛ yɛkura no kura mu nti no ɛsɛ sɛ wonya mu nkonimdie ne adanseɛ Yesu na bɛyɛ ɛnyɛ me na mɛyɛ nti siesie ho na ɛhwehwɛ Yesu Kristo akyiri akwae bo a ɔkora life so kora nkɔ asɔre Jamaica so that's here obo life so nkɔ asɔre na brabɔ ne na ne suba nyinaa yɛ wiase afɛfɛdeɛ bɔne nketenkete na memeto na memete ha na yɛde ahote bɔ bra ehwe ho yie ne no bɔ mpae na bia wo bia no bɔ mpae na wo sɔre na asa wo yɛ ya yɛbɛbɔ mpae wie no asa akɔda wo mpanachi ɛnyɛ dwuma yɛsire Kristo tumi de ma wia na asa de akɔda wo mpanachi na wo mpra no akɔda na ho agu fi na ɛnyɛ dwuma sɛ nyɛ me kora na no mebɔ sampa na ne sofo bi ne bɔ gya saa brabɔ no yɛmmɔ mpaeɛ nsa mfa bɔne nkaeɛ ho ɛti sɛ wote bɔnem na wopɛ sɛ wohunu Kristo adanseɛ a mepaakyɛw bebree te wo ho ɛnyɛ adwuma nko a bɔne ahodoɔ nyinaa bi te wo ho na yɛ kronkron na wokɔ Awurade no na kɔsire biribi a tumi a ɛtwe adansedie ɛfiri ɔsoro surusuru ni ne nkyɛn ba no ebi abɛsra wo ama nso anya braboma adansedie ana asɛm a yɛwɔ media so a yɛka no ekura tumi a adansedie papa nso wɔ mu nipa bebrebe ɛwɔ life so a ɔmu di adanse back door de kyerɛ me mempɛ nipa dodoɔ mu ade ayi adansedie nya ha ne yɛbɛkeka ne nsɛm bebree ɔmu di adanse sɛ asɛm no metie no wei na asi amen enti Yesu Kristo a yabɛgyina die no wɔnam n'asɛm so ameate asɛ sɛ bonsam etu minu mie no so sa de bia saa sa no a otu yɛ so no ɛyɛ sɔhwɛ ahodoɔ honam fam nneɛma bia kyɛ sɛ odwene ho kora wo nte ase na atoto yɛi na so Yesu Kristo sɛ ɔwɔ yɛn kyɛ sɛ ɛboafo nti muani nda hɔ na
gyidie mu. Jesus Kristo ka kyerɛ Peter sɛ, Peter, deɛ bɛyɛ na wo gyidie nsanti, masrɛ de ama wo. Yesu Kristo mpɛ sɛ me ne omienu yɛ gyidie bɛwuo, ne yɛ gyidie bɛsanti ɛna nanadwo yi, wɔsɛ me ne ni saa nkɔmmɔ yi. Nti sɛ ɔwɔ life nso no wɔbɔ mu abu a, gyina pintin, na deɛ wafrɛ no, wɔte ase. Sɛ ɔwɔ life nso na wohwɛ me a, ɛna mepakyɛw, w'ani ayɛ ntotɔntotɔ ɛna w'ani ataatae, ɛna ɛwɔ sɛ ɔni boafoɔ bi a, asɛ nneɛma kakyi ama wo a, mesrɛ ɔkoma to yam. Na deɛ ɛka no ho asɛm no, wɔn na ɛbɔɔ wɔ. Wɔsɛ menka nkyerɛ wo sɛ, ɔno wɔnae, wɔte ase. Kɔsoa no kura mu diem no gyina pintin wate. Na gyidie ne yɛde yɛ adeɛ nyinaa. Eti wo gyidie no awuo no, mesrɛ Owura Yesu Kristo sɛ anadwi wɔnhyɛ wo gyidie no mu den wate. Ɔhome ngu nipaduam, ɔmfa anigye sononko mmɛhyɛ wo mu. Na adeɛ bi a wobɔ ho mpayɛ biada a akyɛre ba a, ɛno nti waba mu yɛ abuo no, ɛna Kristo mpagya wo gyidie no mu, na wɔnhyɛ wɔ nimonyam wɔ mu ate. Enti Yesu Kristo ka kyerɛ Peter sɛ, deɛ bɛyɛ na wo gyidie anwuo nti, masrɛ de ama wo. Gyidie ne hia wo. Gyidie. Gyidie na aka. Gyidie. Gyidie na aka. Amen. Gyidie na aka. Enti koko gyidie kopa no. 1 Timothy chapter 6 verse number 12. 1 Timothy 6:12. Me bobɔ so ntiantia aka kra bi na tam na so. 1 Timothy chapter 6 verse number 12. Hwɛ asɛm bi a Paul kan. Gyidie na aka o. Ye hia gyidie. 1 Timothy chapter 6 verse number 12. Ɔse ko gyidie kopa no. Ne so da enkwa a wɔbɔ odin frɛ wɔ no na wopɛ mu kan no yie adansefo pintin no emu. Ko gyidie kopa no. 1 Timothy chapter 6 verse number 12. Gyidie nkwa na aka enti ko gyidie no ko fa gyidie no ko ate. Fa gyidie so gyina se Kristo ni mapa. Na enye da ya enkurimdie beba. 1 Timothy chapter 6 verse number 12. Ma men ka brofo no mfa nkyerɛ. 1 Timothy 6:12. Or say, run your best in the race of faith and win eternal life for yourself. For it was this life that God called you when you firmly professed your faith before many witnesses. Run your faith. Hallelujah. Wase kujidie ko papan. Kujidie ko pan. Eti aba Kristo mu enema biada a atwa ye ho ahyia eye sɔre hodo a ɔbɔnofo no de taataaye no fa gyidie gyina wate. Yesu Kristo sɛ Peter masra ma na gyidie ansa. Eti sɛdeɛ Yesu Kristo sra ma Peter no saa na de bia no Yesu Kristo ɔsrɛ de ma me no mie. Ɔsrɛ de me ma me no mie no. Amen. Wodi kai etu nipa bi so sawo ana wonim. Yes. Bonsam dika tu nipa bi so sa ema won unya wonum ho kwai. Ohwe Judas Iscariot a otunu so sa otume no. Ohwe Ananias a Satan tunu so sa otume no. Ohwe Safaria Satan tunu so sa otume no. Ana wode ba eye Peter so senka ohwe se obetumi Peter nanso Bible say esra empire enkotosra empire enwosra womu ya Peter Yesu Kristo srema no otumi ginai Yesu Kristo srema no otumi ginai Yesu Kristo srema no otumi ginai baabi a wo hwa me firi biada Awurade asem no hunkunkru tim mesra ne se bra wo tie asempɛn no ofa na asem so ma wuntimi nyina Yesu Kristo mfa na asem so ma wuntimi nyina so hwe brem amane brem onhwe so na wuntimi mfa wunyina ɔko bi a wo ko Awurade nhwe so na wuntimi mfa ma wunyina ade bi a wo sire bia no da chinti
Because na Peter me so when you willing say obey Yesu ama. Impromptu. Said ye wo a obi nhye da say wo kodi bone ana say obi nhye da say okoye ade bi a ede nu guase beba no. Saa na obonofo ne te. Eto da otimi piepie ndi petiko. Opiepie ndi petiko. Minu aba. Obi kru na wo tare ho no. Ebonsam ne piepie watiko. Se won so wode abeto anim. Ana wode watwa sika bi atato. Se wote ase ma no obe ha dama. Wote ase ma no obe hu school. Wote ase ma no ode obetu kwai. Ode akonto kra hye obo. Ti sei ene wadwene di apere wo tirim. Unkote ase ana. Unkohia no gesa so ana. You see what the messages tata. You see what frefro no send you mumu. Bonsam ne piepia. O piepia. Wodu kosojwem. O piepia kogu ane mas. Bra, o piepia wo. O piepia. Ma wani na ho. Wasi Satan person ka wapomo so te se bro. Se wo kuani epo na bro so a entete no otugu na odu jashe. Mommy and Mabo and Sam Kwai. Never give the devil a chance. Sin Kwai. For Gideon sin Kwai. James chapter 4, verse number 7. Resist the devil. Resist the devil. Sin Kwai. Use your faith to resist the devil. Use the faith in Christ Jesus to resist the devil. Sin Kwai. Social media mania bia ebe bia no for Yesu Kristo mu gidie si kwai say me awurade dia. I was not called to sin against my God. I was not called in Christ to sin against Holy Spirit. So Satan, get away from me. Now Bible say so wonam kwa ba ko so kura ne ba ya wonam kwan sonso ene bedwane wonam kwan sonso won bedwane wo mu na muru se ya. If we say Yesu Kristo say yabedi na chie nti wasere de amaye. Na wo chitafo kese we pa no wasere ma wo how you. Wo chitafo kese we no odima wo how you. Odimafo Yesu ya odimafo. Ya so na reo na ya hunu se Yesu ye odimafo. Ya so na hwe na ya hunu se Yesu ye odimafo. Ogamafo Yesu ye okamafo. Ya so na hwe na ya hunu se Yesu ye odimafo. Me maso Yesu Kristo ahwe se oyodimafo ampa. Yes. Maso Yesu Kristo ahwe na me say me madanse a meba bedi no platform we so no. Maboaboa no sa me pade na so ade so aka sima aka ke baba be dia dance bo life so me side new be side me side share ya so na share ya ba Yesu Kristo mo ma waye ya brabo yi. I'm telling you, ya di ya wo ba eba Yesu Kristo mo no ya di ya wo share ne nsa no ya ba gi ni din di ye no wa ma ye no mahu ase wa ye me ye sanso na me pa acha wo life no so a wo hwe me wa pagi Yesu Kristo di me pesa me nam na asem so ka che o se Yesu Kristo wa ye wo ye. God has been so good to you. Wa ye wo ye pa na wo na wo hunu ye. Wa ye wo ye mame wa ye wo ye. Ena memere yakosie nipa bebre. Hwe wo mo ayonyon gesi o mu wo. Eno me hwe poster bi pa nice guy. 25 years guy wa share we nipa kokko wa bought him so pejana de. Ni aye ni poster na yesi wo painful exit.
That's when you know me no tiase. Utime koba, utime da, aduane apena wudi. Ura Yesu nyebi, wa yebi amaye. Ura Yesu nyebi, wa yama na broso. Eti adofonom, opanefo ne de oguso wotu sabone de, nanso Yesu Kristo mo. Yebedi nkunim. Yesu Kristo mu, yebedi nkunim. Amen. Enti gidie no kura mu. Gidie no kura mu. Ema bibia ntwe nsa akire wate. Meseraw. Bibi na ehye so, bibi na tete wo a fa gidia na monto tua na mon ehwehwe asofo papa akira kwan True Faith Church International. O hwe akira kwan Kumasi Sokoba Wood Village. Ya. You be bo okra wo just yakobo wozu. There are some people they need to be baptized before they can see their breakthrough. Oh yes, let me tell you sincerely. There are some people that need, there are some people, those people, nipa bu horma sesi ye bo hormo su brofo na kem. Na ze ya na brofo no ya na ayesta bi kakra. Yo nipa bu hormo a esese wan kasa no oba na ye bo wosu onkura bremu no enima bi kokọ so okra mu no nipadua na ye defia ka no. Ifia ka okra obu okra no ne nkura brem onu ankasa ne nua tio onu ankasa ne nua ene ne die. Your own brother, you had an affair with your own brother. We nya bese 15 years and as that didn't happen. A brand now primary school mu and as that didn't happen. Your own brother and then die. Ama wo kra no sunsun boni bia abe take control and wo bo hu ne mapatugu. Enti ye oni ba bo hormo a agye se wo de ho ba ma Yesu Kristo yam ka so ta se ye bo wasu na ho ma pamboni bia mote na Kristo hu mo bro no etimi sonso. Enti bia na woni asori bia akọ anasa wan kasa no da ye so ne nyama bi ekura nkoyi wenti na Yesu Kristo bai hwehwe na kira kwai Kumasi Sokoba Wood Village True Faith Church International bra na yemfa nyempa bobo okro hia su boni yemo wosu baby am wona ntime ma gidi asori ebu owiase nyina hwe bia kira kwa na kwaji nsu bo so bo wate ninya wogie ma wo ho na dansi dia yinya no Kristo no wanya bi me se bonsam otu a Kristo fo so sabone bonsam etu a Kristo fo so eso sabone. Papa, when you me wi ana me pacho ya kasa ka kra be na me de asi nti wodi kai atwa fa Ananias ne ne yere so ne Judas nom ani afufuro bebra na opese ose wo no ose wo mu nyina ema ka ode ba eye Peter so as Bible say Yesu Kristo si Peter masere dia maw na dachi ugidie engu na se wodane wo ho a saa se me de pa wasi Peter na se wodane wo ho a wahye gidie enkae ne gidie din Peter ekoyo nanso empabo no a Yesu Kristo ebo ma no no ekotwe Peter firi ewiase saa bai ebedi Yesu achi he ekotwe Peter bai onipa biada owura Yesu Kristo woye ne dia bia no onyira o mesira owurade se owurade mfa nwosra no nson so wate owurade Yesu Kristo onfa nwosra no nson so amen be bia wobo bra kodu biada wo wiase famu biada Yesu Kristo a otwe Peter efiri wiase mu
na wɔde ne bɛgyina n'adwuma mu na ɛnam so wonim sɛ true Peter nti ɛna yɛn yesu anya adom de abɔ adom so. Yes, true Peter nti o, true Peter ɛbra na Yesu Kristo ogusu a ɔyɛ odima mpa abɔ ma Peter no sɛ na bɔnsɛm apla ne bibia sɛ Peter no a wode wakyi gya no mɛma na kɔ wiase bio na adwuma na go mɛma Peter kɔ wiase na ɔkɔbu brabɔne mɛma Peter kɔ wiase na matwe n'adwene sisika so na matwe n'akoma afiri wawurade w'asɛm na wode bae no ho na mama w'adwuma na abɛyɛ no nyina yɛ kwa mpaabo obu hɔ nom a ɛnwosira wɔ mu mpaabo a ɛnwosira wɔ mu no owura Yesu Kristo odi ma Peter ade na mepakyɛ wo medin ni na onni mfama sister ade na megye Yesu Kristo ni no onni mfama wo abusua na wode no nyɛ wade ne honhom kronkron ba be deliver wo obɛgye wo wɔbɛgye wo honhom no ba be dia ma wo Yesu Kristo bɛsoma God Spirit ne honhom no ɔbɛsoma ma na ba amana ba be dia ma wo ya plan you ya plan it all Oma ye bibia wie Oma hihye bibia wie ohunhum awie bonsam hihye sa ne mani nyina to wo editia Peter all because of say wabedi Yesu Kristo achi awurade de n'adwuma nto aso ahye Peter nsa enti sa na tie de amema ne mem enti mem na kowiase mem na paw nyankopon mem na paw awurade mem na kase wonim wo se na Peter kase nyina na nya nania Peter kasa nyina na nyina nia o se kopo akoyi nam asa kobo ne bra wo wiase no se na nyina nia eto da asofo ani Kristo madwumefo ya mom yenya nipa bi ho abotre obi tu anomo bi na nya yenya na babote ne yentwene me ne yemfa mpa bontai nipa korachi yenya wodi mampa bonfa masafo no enye obi pare so obebo kro no enye obi pare so obewe nsa enye obi pare so obebo dwaman enye obi pare so obekọ bosomso enye obi pare so obeyaka enye obi pare so obetena bonim yori pa bo otimi bona adwempo se ade we menye bibio da nanso saa na awotwe na mu saa bosome no amu saa don no amu saa bra no amu afei na bonsema sa kɔ prim na kuma bio na ne nsa guso afei kura de no wɔyɛ ne kɛse wo frɛ no kura wɔmfa. Those people need hot prayers. Bible say to da ye woni pa bi won ma gye se wo hwim won mo firi gyem ye woni pa bi won ma gye se wo hwim won mo firi gyem enti mesira mo se Yesu Kristo nya Peter ho abotre na wo ye odima mpa abo ma Peter e ma Peter tim beginai e ma adwuma a wode hye ne nsa no ewie period a ya mom ye nye odima mpa abo ma ye ho wate na bonsam ene ni pe di asie oni e di asie urade won kai no ma ye wie pa urade hu omobo na omeyi atoye. Amen. Romans chapter 8 Amen. verse number 34. Enche na me pon me kan kakra bi Romans chapter 8 verse number 34. Ti asem bi amba chon kronkron eka. Romans chapter 8 verse number 34. Was a wine die obu efo Kristo Yesu eni die owuye. Na mpu wanyane na ote onya nkopo nifa so na odi ede maye. Tio was a wine any dear obu for who condemns? Who condemns? Why any dear obu for? Romans chapter 8 verse 34 was a wine dear obu for Kristo Yesu only the owu ye na empo wenyane Yesu Kristo enyane afra wufom na ote agya Nyankopon sanifa so a odi edemae. Mr. Obed, me pacho, mute yourself for me, please. Kindly mute yourself for me, please, Mr. Obed.
Hello. Yes, our Father, please, can you please mute yourself for me? Thank you very much. Me we are not be line not to me na fee. Ene adofo no nyina kasa e wo Chrisom. Enche na me de masem ne bana wie. Ghana time 8 p.m. bia Salvation Hour with Evangelist David. Your life we so tio. Paul say, why need you before who condemns? Satan always come and steal to destroy. Mr. Obed, kindly mute yourself for me, please. Hello. Yes, sir. Good evening. Good evening, sir. Me pacho na hoye. Atani na so. Oba dia don boko. Me pacho obetuma mute you. Mama me wi ana afi yakasa ni di. Ase. Me da say Ewrade nsha papa. Tie ni ho. Was hwan ni die obufo. Hwan Paul na ebisa. Was hwan ene die obufo. Kristo ni die wo wuye. Na mpo wanyane. Na wote agya Nyankopɔn nsa nifa so a odi maye. Enkwa wo ni mu. Hwan ni die obufo. Hwan. Say Yesu Kristo pata. Hwan na obetimi obufo. Satan was there to condemn. Satan was there to destroy. But Christ Jesus. Obonofo na hihye bibia wo say just say wa hihye bibia wie just say wa program everything under secret wa ye de asie and wa program de ato no watwa wira guso just say Peter Nkotum na won say sa na bia ya wu ya hihye de ato anim nanso abeto to de abeto nanso Yesu Kristo dinimu onhwe ase wo mu da onkafo mo da fidie no ebeyi udie nanso enye ne no damfo transam say otini ne hwe ase mprenso a osore enti de aya wo se wa hwe ase wo mu no eno na ede to fom a me pese me gina Awurade Yesu Kristo asem so ka kire wo se enye no na ede to fom nti ma wa dwen mra ho so etoda owura Yesu Kristo makwa masa niam bitimi sisi esi ano de abo enka ya adwene bia to tirim na wona masofo ne adifo so abeka bibia kire wo na ma wahunu wiase na ma wahunu biribi na sade wo ka kire Peter say masra ede amaw na wugidie enwu na wugine a daachi wa hye nkaye de also Ellen, please kindly mute yourself for me. Ellen, life from one. Ellen, kindly mute yourself for me. I said mute you. I'm not saying okay, God bless you. Thank you. Me real life for one. I feel maybe lines not to me now. Obi to me and makasa. Tio was a why need you obu for? Who condemns? Why need you obu for? There be a bon some show me no damn for. In anything, a dear you know, but Jesus Christ was saying, can't you say, one no more dear, or ya dear ye. Yesu Christ mo open mo, or ye, where ye, was yes you. Was she one when yam? Or ma were ye papa? No was a son shebre. Do you believe in him? So ba fan say wo kra no agye nkwa. Na wa bra bonka ye bia aka bia. Me pa cha wo de abehye ne nsa. Na watena na asemu. Na wayi wani afiri wiase abrabo bone so. Na maame brother sister, wo de kra ne wa brabo ahye ne nsa wo nukure mu a. Abrabo nto aso no. Wo de no. Obemana ye fita se epo aso oche. Na baabi nipa wura enemonyam mpie ho no wo obekọ na wo de enemonyam bekọ asa de enemonyam abam wase hwan ni de obufo ifia bonsamfo ne ahoboni tumi eye honhom a omo sayade
Yama no nwensa saa no modam. Yama won nante mema so saa nante mema so saa na mema fan saa na won toto pete. One be makura atena kura na akoye nsem bebre. Obo ma otimi hia de pa otimi se wei eni kwase nkotena Ghana. Ohwe nanim hwe ne gina bia we wonse Ghana awia ne awo ene Ghana brabo osakwantu na enso aye nsem bebre. Yonipa bu hono otimi se ohwe ne dia otimi se wei we true man of God. Elgrade betimi de na ye adwuma bi na enso be komekom no na ewia sinti Baby I Kristo asem kra won ko bi. Was why ni di obufo? Why ani di obufo? Na Yesu Kristo owui na wa sorry. Omo no say Oseye Yesu Kristo wadi nkunim sora abofore tu ose okasa adwom no wo nkunim di franka no Yesu Kristo asori awurefra wufu mu oseye Yesu Kristo di kunim omono se o oseye Yesu Kristo wadi nkuni wase why need you bufo Yesu Kristo wi na wasore ya je nkwa ye ebo ni din no wote ase o wonwu hi o wote ase wonwu wasore na wase na odima me no mie no intercede wodima me no mie no through God's spirit eya honhon kronkron wone Yesu Kristo omugina eja Nyankopon anam edima me no mie no da no pawiane anajo omudima maye Yesu Kristo dima me no mie no na nyo obi akaka o obi a wobo ne di wonu kwem obi a wabegina die se me no mie no beba Kristo mu a oh mese sane de obodofo no betu na obetu na otu anya de se ebewie nkunim di ama ne ja ono from the beginning why you feel was abepem ne bunsam ni nkunim da John se ba se ewiasefo Brazil omo madwen se omo be hype eye bonsam statue anase bonsam na omagu Kristo anim ase ne one disaster esi wo mu kromo se Brazil fo se henfo one disaster esi kromo anything bonsam amodi nkugo dada Kristo ya admo chenam na oba be ka ho ase etina na dwi Kristo mama ne adofonom ya mene mo hia Kristo ma futu sem kakra me de ma mo no se bonsam etu Kristo fo so sade nanso enya de se nkunimdie be kɔ ne fa enti asasa me no mie no nya de da hɔ so da se na yegina pintin on se Peter na wo dwa nanum owo kura me no bewu me di wachi saa asenu mu kura na me no bɛkɔ na o bosti wo dwa nanum ɔka hwawa no we se wamfa mpaabɔ ene Nyankopɔn asɛm anka ho a ubesusu obedwene obebɔ moden sɛ nka ubetimi aye nanso bonsam ma wontimi nyada tinanu Yesu Kristo kasasa na wotu asuafo no se efo se mommom paye na manko suhwim mommom paye na manko suhwim ko bompa na asuafo na deda Yesu Kristo no bompa ya man ho asire tumi ni ahoden na asuafo no mada na ho oba no se nesane bonsam nti so hwenti amane damanim eniti mon soro mon paye na manko so hwem
Visa shwana miyati ya zase bonsam wasi onam dada o shushe nipa bi abre worumasiye. Opose ebru opote se okuyanu a opa ebru so ntete. Iti nana dwi semino mi no de mpaibo ani gidie ani Kristo mu ani da wansem anantia. Oh, so when the beba sometimes your man kwa no abetest yawe nanso emfa wonto form da. Misira wrade the man says wahwe ase a ompagya wona asem. Ade bia wahwe ase wo mu nana dwi ompagya wona asem. Ebra wo sere ma Peter no tronsam say Peter timi beginae na nanso madako nipa 3000 esa chirai. Ebra Peter ginae no me pacho bebre de nsa to bubuo ni so anu asore. Ebra Peter ginae no me pacho bebre onya tumi anu ode enya ne awufuo mpo. Ebra Peter ginae no Ewurade fa ne so ama oye niam bebre ama ne amama mufu anke nsem fata. Enya ba bia gina ewo Kristo. Se Ewurade serema wa. When God intercede on your behalf, when the Spirit of God intercede on your behalf, you get enough strength, you get divine strength to stand against any demonic attacks. Se wo kronkron dimawa, se wo wura Yesu Kristo dimawa. When we na ebisia agese ya ba Yesu Kristo. Odi ba bia wa life so bia ya Kristo mu gidi. Suanasem fa ho to no so. Fa ho to no so e wo nasem. Yempabofo na empabo no mutumi no ebetwe Awurade abasa e de aba na eba be ye wo je adwuma bi e de amai na honhom no nso no Owura Yesu Kristo ene honhom kronkron said the Romans chapter 8:34 kan say yedimafo no tiase ongui na odima yen da no ode ne tumi ne na hoɔden so bedi ama me no mienu na yen nia obonefo na plan e de atia ye bia no ebedi so nkunim. Satan to a Kristofo so sa otu nipa bebre so sa awe ne wonom na ebinom so ontumi adenti afiri se wona ontumi wono omodo omani ato Awurade so. They have built their faith in Christ alone. They pray a lot. They learn the word of God. And they resist all the temptation that comes from Satan. Amen. Enti enana dwi non doable. Mento amasem so biem. Kakra me ka kire Awurade mane adofo no nyina se ma wane mmere etoda fa aduane ne gu baabi chenekom na yempa abofo na ma wani nkɔ Awurade asɛm ho bebia na Satan de ɔhyehyɛ daa na nso Kristo Yesu dinimu ebedi ne so nkunim. Awurade hu yɛ mɔbɔ na ɔnkae ɛna na dwi na no asɛm kakra yɛ tie yi ɔfa so nye yie na ɔma ne tumi ne nya dene na onni mayɛ na yɛnso yɛntimi nyina na Peter ejinai ema ene ye nyina yenso yenyamu emfaso a mesira Awurade se oma ne ho kronkron ene nasemu tumi no emidimaye ni entimi nyina na botenti a ode ba wiase ode ba na asemu ode betena na safo mu no ene babi biara ye wo no yentimi enyamu adansedie na enhyira enkanidi meda se medin ede ozabakani David True Faith Church International Kumasi Sokobai Wood Village and evangelism we Ghana time 8 p.m. bia your life you so ya yede Awurade asema yemfrɛ mu ebrew de bia se won follow me abetima follow me na programs awodo ayen hanso no me pacha wokɔ YouTube Ojawura TV a ni nyina nso obetimi anya bi ɛwɔ no aboti na bibia so etimi ayɛ kama ye bɛkɔ ɛyɛ adɔfo no nkyɛn na ye